Adofo mamu nyina makwa aba eba Mponponsuo TV ene Mponponsuo News so de ka kire no Mponponsuo News ni Mponponsuo TV de ensem a yewura Santehene otumfo odie ewo Manhyia no ene ye de saa pepepe ebre wo se de be ya unsu bia na wonya kwan ma Manhyia na wo beti na ohunu se de yewura wosi ebu na santeman efa na da bia no Manso twen ni nkunyasem ho nsem ensasesem ho nsem ne de da bia ba na eba na yewura tenase ne kumaseman ne na santeman edi sa nsem no a ene 16th of February utumfo tenase no ye pese ye de sa nsem ne ba na wote na yen hyase ye bedi kan akọ ebra yewura frɛ krache secretary se womra na petitions a amanfo atwere abre Santehene otumfo se wonhwem na wonka bi ma wo mu no secretary mra mekan emfa nkyere yewura Santekotoko hene na de di kan enie na petition we ni free agona abusua ewo Tafo Kumase Tafo heya na omo twere petition no yentumi wa asefo na yewura edi asem ebu ase yentumi wa asefo enka Tafo adehye na omutimi di Tafo akonwa no ho ne no na yentumi wa asefo yi atwere petition edi abre yewura Santehene se won san hwe saa asem na obu ayenim na secretary kan odi to yewura nim na yewura kase dabi asem a wadi abua pa de obia ni ho betimi atwere petition se won san na na mpese yekọ ni kotie saa asem no a yewura kan secretary de to nanim a yewura kan efa Tafo adehyesem no ho yenkuni kotie mra Rama mo betie na to yewura se ene ba no kan se ebe bia e be hia bia no petitions a abeto nanim no obema krache kwan na wakenkan bi ato nanim na nananom so atie bi na adama petitions no yeyimu kakra yeyimu 9 na yede bae na baako efri agona abusuafo a omo ewo Tafo wadama na omo se ensem bi efa yentumi abusua ya yewura kan ho asem Tafo asem a yewura kan se yentumi abusua sebe omo entimi endi Tafo akonya na omo se omo nkyeremu kakra efa saa asem na yewura kan ye no ho na Wow! See problem na somebody run down to bia no. Obi atimi ka ho asem bia bio. So no ati ha no aka dia man na ma hwema no ada no ato so aka ma asem ka wo bani nsem. Aka ho abakọ sem dia obi atimi lisu to me so ka asem bio. amcho semate de esiye fa Tafo adehyesem no ho na mesere mo se onse ohene kasa uti free chiame ano nti muti se chiame asema na se chiame kasa ena yetie nti no mesere mo se muti se chiame kasa Santehene na kasa ede afa ne chiame mu na ye bomodena se breba ne nyakonya na ye ben ohene se ibetimi atwena no asem no a ye de eno so bebre mama mo so mati asisi emprimprin de mo beti afiri chiame chiame ano asem na mo betie se de amane kwan so etie eno na yenko petition a etoso mienu de na etoso mienu nso no nefiri aputuoja dikuro aputuoja wo atonsu he ya kwan no so na aputuoja wo colleague busumtwa ho na wo na aputuoja dikuro no so twere petition de bre Santehene se wonhwe no wonka bi ma no na masisi a adontin feku sisi no ene sei na asem nyina ne se okantam kese egu aputuoja ba panyini so se onye dehye na yewura Santekotoko hene esisi wo muntem eka kire aputuoja ba panyini se onta aputuoja dikuro nachi na wontimi emmoa na onhwe kuro no so emfa emani wura na eno na
wɔhwɛ sɛ deɛ ɔbaa panyin no esi yɛ ne nneɛma fa no a hu sɛ abutuogya baa panyin asɛ wɔn taa n'akyi sɛ deɛ yɛwura asante kɔtɔkɔhene di asɛm siesie wɔn ntam ɛkaeɛ no na abusua panyin no a na wɔwɔ aputuogya kurom hɔ no aputuogya di kura abusua panyin no otu ne ho adeɛ so sɛ ɔno deɛ wɔnyɛ abusua panyin bi na ɛno nam so ma aputuogya di kuro no ɛpa o anaasɛ osi abusua panyin foforɔ a na ɔde ɔpanyin ɔsɛe tumituo ɔno ɔde ne si abusua panyin otu ne ho adeɛ so anan mu na abusua panyin dada yɛ a yɛtu ni ɛne abusua ɛne putuogya hini anaasɛ putuogya di kuro yi ɛtwema nso dendendendendenden a sese kura na ɔse wɔkan petition anaasɛ ɔde petition abere santehini wɔde charges maako nkono ɛna ato no so wɔ adɔnten fekuo a ɔno aputuogya di kuro ɛhyɛ aseɛ no bi na nsɛm a wɔka no kora ntam kɛseɛ asɛm ɛwɔ mu na wɔse saa nsɛm yi kɔpie ɛyɛ adɔnten fekuo mu no adɔntenhene atu no afiri akonnwa so na ne nyinaa ne sɛ adɔntenhene frɛ ne so ɔmra na no ɔyare nti wɔntimi ankɔ sɛdeɛ ne wura adɔntenhene ɛtoo ne nsa frɛ no no na yɛtu no afiri akonnwa so no na wɔse yɛwura asante kɔtɔkɔhene nhwɛ na wɔsrɛ no a ɔnka bi mfa ɛma no yɛ petition ɛtɔ so mmienu na yɛnhwɛ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa nso na wei nso firi hyiawu besiase anaa mempɛ sɛ mede besiase no bɛso so ɛnam asɛm a aba no nti hyiawu adehyeɛ atwerɛ petition ɛde bae a owura bi a ɛfrɛ no Richard owusu afiri yie ɛna ne nsa hyɛ petition n'ase ɛde firi hyiawu hɔ bae n'asɛm nyinaa ne sɛ ɛyɛ Nana Aboagye Asare a ɔyɛ besiase hene ɛpɛ sɛ wɔsesa kuro ne din firi hyiawu besiase ɛde kɔ Atwima besiase na ɔmo dwene ho a ɔmo nte ase kyerɛ sɛ ɔyɛ saa a ɛnyɛ ne kwan so no ɛfiri sɛ ɛyɛ Nana ɛfrɛ Nana kusi Birempɔn ne berɛ so papa yi ɛtam yɛ asɛm yi ɛde kɔ court saa pɛ sɛ na ɔsesa kuro ne din ɛma wɔdi fɔ saa wɔ high court saa kɔpie appeals court supreme court pɛ ɛna ɔkɔkɔ di bim na ɔde nkrataa bi ɛba bɛtaich ne nsɛm a wɔka no akyi a no wɔkyerɛ sɛ Ghana mampanyini odi kan Kwame Nkrumah berɛ so koraa no wɔno no Kwame Nkrumah no Methodist asase bi a ɔmo yi ma aban no so wɔmfa nyɛ school no krata mampanyini Kwame Nkrumah baa kurom hɔ bɛsan yɛ koraa no na hyiawu besiase din ɛna na ɛwɔ so nti wɔn hunu deɛ nti asesei no ɛyɛ wɔhene foforɔ yi a waba yi ɛpɛ sɛ kyenkyena akye ɔsesa kuro ne din firi hyiawu besiase ɛde kɔ Atwima besiase wabra no ɔhene bi wɔ hɔ koraa de kɔ yɛ di fɔ na supreme court na biribi nti no odi bim nti wɔsrɛ yɛwura asante kɔtɔkɔhene sɛ wɔnka bi mfa mu na ɔhene no pɛ sɛ ɔsesa kuro ne din na yɛnhwɛ petition ɛne no nso ɛtɔ so ɛnan a ne firi Maame Adwo Abaneɛ ɛne ɔpanyini Kwaku Adeɛ hɔ a ɔmo nso sɛ ɔmo firi Manso Teterem na ɔmo abɛsrɛ yɛwura otumfoɔ santehene sɛ ɛyɛ bua asɛm bi ɛma ɔbaa panyini ama Tenewaa sɛ ɔno mmom na ɛyɛ Manso Teterem de hyekan na Maame Adwo Abaneɛ nyɛ de hyeɛ no ɔmo srɛ sɛ nkɔmɔ bibi ɛka ɛwɔ ho nti yɛwura ma ɔmo kwan na ɔmo amɛka bibi ɛmfa ho ɛyɛ deɛ na ɛtɔ so num nso ɛbaayɛ na ɛfiri ɔpanyini Kwaku Ahen a ofiri Nana Adutwumwa nsomwa ase na wɔsrɛ yɛwura sɛ na saa panyini Kwaku Ahen no wofiri Tafo wɔsɛ wofiri Tafo adehyebusua no na wɔsrɛ sɛ ne nana bi a yɛfrɛ no ne nana bi a wawuam yɛsie no wɔbɛsrɛ Tafo hene sɛ Tafo hene amienkotu amu no na emesie no Tafo adehyeɛ no baabi yɛsie adehyeɛ no ma yɛwura yɛ sɛ ne deɛ Tafo hene no ɛne ɛso wɔhwɛ na sɛ ɔyɛ dehyeɛ deɛ a wɔnhwɛ na ɔyɛ dehyeɛ deɛ ɔmfa ne mmra bɛn wei yɛ petitions a ɛbaa yɛwura asante kɔtɔkɔhene no yɛnkonkotie saa ɛyɛ ɛhɔ no so na yɛwura saa ka bibi na petition foforɔ saa baa ɛfa Tafo hene a yɛsi no foforɔ yi ho abusuafoɔ no bi sɔre sɛ Tafo hene yɛsi no koraa no Tafo hene a yɛsi no
ɛyɛ ya amu mama ne ne nsɛm bebree na ne nyinaa yewura eyi saa petition na no ɔka ne nyinaa ɛka saa ano yie no na mpɛsɛ yɛkokotie saa emu a na ɔpanyin bi pɛsɛ yɛde ba tafo ban mu ɛne tafo hema petition mu de ba ɛsɛ yɛsi no na wɔn yɛamfrɛ wɔn no nyinaa yɛnkotie yewura no asɛm a ɔka fa ɛho. Otumfo achame wada amadeɛ krachi bi a ɔsɛ yɛfrɛ no kwaku ahe ɔsɛ ofiri nana adutwumwa nso wa abusuam na ɔno ne petition no edikan no na ɔda yewura ase sɛ ɛyɛ yewura ma ho kwan ma yɛkɔsie ɔmadehye bi amu ɛwɔ ban mu na ɛno aseda na ɔdi kan de ma yewura na akyire no ɛna ɔkyerɛ mu sɛ ɔbɛsrɛ yewura sɛ ne nua bi ofiri mu ɔno yɛkɔsie ne baabi na ɔsrɛ yewura sɛ nka yewura ɛma ho kwan na nka yɛnkɔfa ne nua no mu no mfa mmra ban mu efisɛ ɔyɛ de hyeɛ ɔsɛ yɛnkɔfa ne nua no mu na sɛbi yɛmfa mmra ban mu efisɛ ɔyɛ de hyeɛ nti ɔsrɛ yewura sɛ ɔnhwɛ mu na nadama ɔnka bi ɛma ɔmo ɛna ɔsɛ ɛyɛ sɛbi nanatafo hene so de ne gyina ɛyɛ court sɛ ɛyɛ ɛban mu kredo a na ɛda ban mu no ɔno saa krakye no ɛna sɛbi ɔkɔbubu saa kredo no na ɛnyɛ ɔno oni ɛho asɛm biara ka nti nka ɔsrɛ yewura sɛ saa asɛm no ɛwɔ court no nka ɔbɛsrɛ na nka tafo hene atumi akɔyi afiri hɔ nom efisɛ ɔnyɛ biribiara saa ɛna ɔsan ɛka ne petition atwa toɔ no na ɛfa sɛbi tafo hema so ho ya na ɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ tafo hene ɛde ne wɔfa ase bi ɛna sɛbi ebedi adeɛ ɛbrɛ a wambɔ abusua no amanneɛ ya ɔyɛ wɔ abusua n'akyi nti nka ɔsrɛ sɛ ɔmo ka ntam kora gu ɛyɛ tafo hema no so na sɛbi wamfa amɔ so nti ɔsrɛ sɛ yewura nhwɛm efisɛ yɛkye ɔmo dedua ɛma Santehene ahenkwaa bi kwaku mɛnsa na ɛbɛkye ɔmo dedua nti ɔsrɛ sɛ yewura nhwɛ saa nsɛm na ɔno so de aba no na ɔnhwehwɛ mu na deɛ da no yewura mfa nto ɛma ɔmo. They do another for the parliament and I know I have to put on a camera the floor. So about the catch them. So a man do another today. Don't call him the son. I would have no tea, not a man. I don't mean, Yeah, that man. Yeah, that man. the upper be a rocking kind of a Yes, what's your Mponponsuo? The little money and say a friend to boy. Mr. Msamuti said the era Santa Kotoko Hene, Utumfo Ekayan, Yaman and yes, I move beyond Fabin Cajon, said the old tin Sa Pepe Penny Pese, Mani Yoho. Near Bessel say channel, I no subscribe, like, comment, and share no being humain, near Muama Yura, Nin Sama Woody, or Manhyia, Eddie year 2 year no, ACC, at the 4 more Manso on Temno. Ubien who say yura, you makasi pa ne danoso. Na yenko kura friend Tanoso. Tanoso we are candie. Ewo ahafo region. Bechem side the whole asem na making. Ufiri ho anase wuku bechem. Techere ne sa ho no. Na manso beda oba panyini amponsaboa a wo ye Tanoso ba panyini. Sɛdeɛ yenimu no na anase sɛdeɛ ɛbaaye no. Ene opanyini Kwame Sara Mensa entem na eyese yewura ebua asem no ede ma oba panyina mponsaboa a so onu mum na ye dehye na opanyini Kwame Sara Mensa de onye dehye wo Tanoso adehye busua na nase Tanoso akonya no na we na nne 16th of February na yese opanyini Kwame Sara Mensa edidibim
ebre yura sante kotoko hene se de esi ye no entwa ye manso okotwe ye no odi 4 years so dibim eba na dibim no dibim ne ba ye kwamufo di animu mo besere dibim ma nananom kumase mpanimfo ne ahemfo nyina esere yura so wonfa kwa mesara mensati enche no ma yura de che no na otu no fo se wo hu se ono kwa mesara mensa kwa no peso okotwere petition de ba ko betu no fo so nya na so opede a onfa petition no emfamra na yura siesie omuntamo ayewie na asem bisi na abusua panyini a one oba panyini amponsa boa no ekabo mu etwe manso editi a opanyini kwa mesara mensa se abusua panyini ni pagya na nsa abusua panyini one ono a ne wo faase eye amponsa boa agina ba faako na aso magina se baako ene sara mensa atwe manso ama sara mensa edifo se abusua panyini pagya na nsa so wasem ka ene dia kasemu chame dia kasemu tumfo chame dia kasemu ma no na asem nyina ne se oba panyina ponsa boa woni no mienu nyina ya busua ba akomu nipa enam Tanoso kurom eye no ho se woye ba panyini wa abra wonye ba panyini eni nyina ne se na natachiwa a no woye Tanoso ba panyini na wonwuye ena na natachiwa de ni si ode amponsa boa no esi di na so se Tanoso ba panyini na yedu osi obi na so se wo ye ba panyini a edie na se nipa na wu ni nipa ni wu a wonya ba panyini de se ye amane ne amamere bi asante amane edi usi so sa afei de wo ye ba panyini ansa no aba ye ba panyini nanso sa amane ni nyina anko so enso eye oba panyini amponsa boa nam kurom ho eye no ho ba panyini a eno wonte ase na enam so ma wosere yewura otumfo ntam kese akagu oba panyina mponsa boa so ama oba panyina mponsa boa de boso so ye ba panyini na asem no kopie na bechem hinanim ne kopie na bechem hinanim no eye Tanoso abusua panyini kire se bechem hini ma omu adanuanan so omumra na obesiesie yewura ntam kese no ama oye se dabi bechem hini ni tumi se yewura ntam kese osiesie ama wo sre yewura ntam kese biem akagu na bechem man hini so se wo ntimi ema mehwehwe yewura ntam kese mu ema bechem hini ema ne chiame a ifra ne chiame ageman ede boso se bechem hini eye yewura sante kotoko hini ema hini kese a obetimi agira se ohwe yewura ntam kese mu na wokan sa no bechem man hima so ede boso bi na ema asem no ekokopie akwamufo anim nam se bechem eka akwamu fekuo no eho na yeina yewura ma ne chiame eto sempade ma eye oba panyina mponsa boa ena mponsa boa ebechirim se wono wadi bechem sorry wadi eye Tanoso ba panyini emfie aduonu nsie ni 26 years ni abusua panyini ya woni ne Manso sesi ese ono Tanoso ba panyini nye ba panyini no wo abusua panyini ono Tanoso ba panyini amponsa boa yi wona de usi so se abusua panyini efi se akonya no onyansi bechem onyansi Tanoso akonya no ema yenya Tanoso hene enti wonte ase se ene de odi ni gina otumfo anim ebo no kwa bi se wo ye no ho ba panyini na nya no nko a konti hine wo kromu ho ono oba panyini ne siye ene adonten hine nyina wo abusua panyini wo ka ho bia wo si wo nso se abusua panyini na ene de wono asi wo se abusua panyini dia wo gina ho aka kire ne se wonye ba panyini na yewura na botra wo de hwehwe nsem mu edwa ntetea me yehu ne nsono ne nakoma no oye se wo mu asem no ono de omugina ho ka nyina wonim bibia na akwamufo ento Nkran fama na bechem hene na womra 4 days time aye 20th of February ya enne na ye di anim womra
na saa nsɛm a mo ka ne din ebe mu nyina na bɛkyɛm hene ɛne bɛkyɛm Manhyia nyina mo mmra na mo mmra meyi o ma no ɛwɔ saa nsɛm yi ɛho ntam kɛse yɛsɛ apiepie mu a ne nyinaa no bɛkyɛm hene yɛsɛ wama no kyeame aka bi a Manhyia nso aka bi no na bɛkyɛm hene mo mmra na mmra meyi o ma no na yɛwura enya asɛm no mu enkyiri mu eyi paa na yɛnkotie ɛyɛ kyeame kantankrechi otumfo kyeame ɛde saa asɛm no yɛwura ano disɛm ɛto dwane yɛnkotie na yɛmmra. Ɔsɛ ato ne akɔsi sɛ so ɔma fɔ sɛ ɔmra adum kyina nti de bɛsi bɛdu dwana na ɔde bɔba ado na aka chapatre ni chapatre so akɔsi sɛ Tafo hino we Adam bro si Tafo hino go simu ho nso ka wuti bumu ho nso hwe si chama open the panaba mo fo bi amai onya fo bi amai so o ma na je ko sa e ba se de mo fre wo mo iro bu aye no si mo mo yi se be mo yi ma me bo a mo yi ma no na yi ma ho no e da so bani so mo ka mo ti pa ho no pedi ba no mra ti mo fre wo mo na ne kire ya o mi no mo ka mo ti pa ho na pedi ba mra so do na mo from ba ho ni na iro ohuri so my family so pay or that them see you didn't buy na ohuni so no na so no mo hima so buy na nyina ohuni mo kama so that them ni so ohuni nyina so mo ko fe enka fa fidi ma a che fo na ira chame betiama ira team Tanoso, we are some best one in Europe, film at the same penny Sarah Mensa 84. In 1 day now, obey Ediaba and obey see it was in any back home, and it him agree with penny Sarah Mensa way. Penny when you said you are confused, I said no, I know. You are Mister Bro. Tanoso, Adanwomase, she said, "I better when you do I watch every room. I know, do I not true so? My penny Sarah Mensa, the four chin the beer. More day in our year, was on an confirm you say, Tibim or the bro. Dig me, bro. Kwame hero say ja almost so the bit shiba o se bit so ba o cho fa bra no mo hwe that's the side of kind of go to the boy the other na to su de gina ho so was a one who bechem sa de so na de ya e na bo wo to tell us was na ga bechem is a home wa and then aseba pem ne ene na eka abezo so mo anu so kan e de no bi ho so na ka ho na mo so wo so ka ho ana so na no hwe mu amobua e de tie ho so de ya ka se de no de gina ho o so wo hunu so ojo petition ba de gina o cho ho de ba obere asisa asem na obogun asisa so obogun asisa asem na obogun asisa so ga se kwame on de no anda na no de fa ho bia bi achefo so da chen kwa nti won family odu why na kwa mai kwa no
Since one time, I was a penny away. I shall also cast be an and a moment transit. Cook nas. Kaya ba ko. So you want to say, God, and say, say, we never transfer you. The Benjamin Sama transfer you. Sri Rantam Cassia Cantam Cassia said, yeah, opinions, Sarah Minsan. A summer and Minu now bone Bruno. Menen better was in dream, since a Siama, a Jama, or Tanoso, but Tanoso dream. Company settlements on his way. sɛ otumfoɔ ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ sɛ asɛm a mene abusuapanyin de baa ha yi nadaroma ɔwie no mene no ne asɛm bia bio Muncha Moy. I don't know. It's a winter maybe that I say so one time. Adum Kwanwoma. And I know any Munchu. I'll be just a day, Sama. Come on, one of us will go. Two for a chairman. A year or Bapayam Ponsamboa. Osi. I mean, it does about. Osi Nana Chuanaso. And I just come on somebody may have the Barbes Albano. Ah, why no one said Tanoso Bapay. Nanso Osi Nana Chuanaso. And Tintam Cassia PM will be cheap. Emma, Bichimini, F.I.G.B.A. What the boss of F.I.G.B.A. A year, Bichimini, Eddie, guy in Sia, Anna in Siswa, and also Miru June. Ya what day, I shall say what ever you renew her. Ama Yaberim. One Fayama, in tea, Emma, thou or Casa Yamrana, or maybe in Temnum. Yakoye, or say, one in the wood to me to a very ran Temnum. Nam say, you ran Tam, you would not be Jim and we him a Yura, Namster, and Tam Cassia, a Kampu, Mponponsuo, Usina Sonoso. Ama, Nabijim here so very him, intimacy and Tam Cassia would not be Jim to say. No man of Parma, here you ran Tam Cassia more. It in a chiame, the chiame, yeah, Freno, Ajimai, what the boss. Sir, Nabijim who to me so I can't tell him. A man him also between him, on the boss said, Mponponsuo, Oba Pena, or Tanoso Kuruni and Idia, in T. Yamuna, Mponponsuo, and Usina, so she said, Kuruni and Idia, what they are sharing, sir. In T. A bass army, then I know Mponponsuo, Asoti. Am I yet to suffer an abishim? Or Manachia made a buy. Am I also by Gitum? Say, Bibisa see, and I'm Sena or Henno, or Ward Rumunti. And is your from Yasiasem. Tia yen, nature say, I tried this sem, if you had this sem. And a your barn so what I so young who said, Tanoso him, our brand Tam, a Danoso. Am I in cheap? But you also the people court to say, we may young Quintamano. Let me from the to establish your opinion. Wabra, when is that to me? You are Masama, you walk on. What did You are Jeff Dinah? You are chairman, Medamase. Nina, the fair family, my na the tosu be Mabusia penny. Mina medinisia conyaso, Sabusia penny. Ponti, Mina medinisia conyaso, Seba penny. Madonte, Mina medinisia conyaso, yes, swami, Tanoso hima. Maybe no be anyone, I mean, me could see upon you. I know more best me papa, I didn't be see a conyaso, no me a buy a to a cram. Matia conyaso, fear your noon, me and your noon seeing ye. Amen, she. And now I will put me in a wooer, not in a drum. Who quite ye, who see, no matter say, and ya mamrano, and one never change in the fresh say, Mra. Now the Yan Namamrano, who quite now can't come. And Timra Musi, Miss me can't tell who said, many in two. And see a peer up when am I ever can't want them. Nana more in it to be. Nana party did I in it to be. Nana also in it to be. And ya walk answer no. Ya can't send me your brow for.
wo by one woman, who to I am from your saying, no, let me or circle home. Who to sign him film or mobile town super palm, Chodi Gatua Brevi. Emma William want them to do million and something to. Satan, no one knew some of your him and we are sad and mammy. Nana me pacho, me a Tanoso by him, also, I can't come. I'm out there, bosso. I could be taking no. I'm why the other two for her, no, my, the James Baby and Tabano. And when I said, James Baby, no can't come good up to me. So, says about 2 point of money review. And I said, Nabi James man and Chamber the Bosso. And I would him also can't say, be about penny. And I told him to say, be says to all. Me pacho Annie. Ye by your ranim. Menina Natanoso ni by your ranim. Emma Nica said, Young was he be chan and nabechemini. Emma Yakwa nabechemini ho. I was see be chirano. Minima penny. And the night yesterday, Teterem, Jumo, Tanoso. And that's a come once a bit. I say, when you opinion no. You must be been and you as someone by. Somebody, and I said, I don't know. See, in Shepherd, you want some as you go. I don't come for some more. We should have been him, a pa, a Jodas. No, I'm not saying, I said, we are a very some good floor. But you're just as there's some. For some reason. Huh? I thought we would have freedom of my wife. Freedom. Won't you have a no number why, Edward? Akwa babiem na yenku asemo artoso miensa yira etena so. Eye 16th of February ya ne a otena so odi ye. Na eye manso a eda eye abusua miensa entem. Eye nana jewa asefo. Yade eye asefo ene wawa asefo. Na omu nyina etwe manso wo kurubi efre na Adanwomase na mesem nya Adanwomase ye wo bonwiri ewo Atwima Koforidua ho baabi na omu twe manso ewo bosom ayewo kurumu ho saa abusua miense obia se wono na eye ne dia na enam se ye bantama hini kuru nti no na bantama hini di asem no na odi asem no ebu ade ma yade ye asefo na yade ye asefo no na bantama hini kire se eye ni nua ba na ye yade ye asefo na no na yewura ebeduru yewura anim na de ma ne beduru yewura anim no maame ba ko sere yewura ntam kese akagu eye bantama hene so se wokase saa konwa no anase bosom no ewo saa Adanwomase ho no eye bantama hene ne dia se de wo kase bantama hene se ni nua ba dia na konwa no kra no bosom no na ensu oto na agrade edwudwa na ni nua ba no sofiri soro edia wo sere yewura ntam kese akagu bantama hene so se entesa nti wontimi nye bosom no emfa ma ubia no ono na wo kantam no ono mum na ye ne dia we na nam so ma ntam kese a ewo mu nti no asem ne beduru yewura sante kotoko hene anim ena yewura ka che bantama hene se bantama hene na wo ni nua ba wakonwa ho no wo ni nua ba ena wo akonya nua ba bi a ono akonya bi kwakoye ne dia nti wo sere wa asem na wo ka no hwa na hwe na adehye a eyo mu dia no fu makonwa ye de efa ema wo mu na wo ni nua ba bi a na akonya dehye na eno na chiame no de beto yewura anim na abusua miensan yi a omo twe manso no yewura ye se on the 20th of February obetena sa asem no so no wabua no wa kire se ye na aje wa asefo yade ye asefo a na se wa asefo hwan na eye sa Adanwomase bosom na ewo no eye ne dia yewura so obekire de eye ne dia nti on the 20th edi anim ya no eye sa bosom no asem no yewura ebehwe no adi yenkonkotie eho no so ne emra sisi a Ọbaba nye ku achem. Atwima Koforidua Adanwomase. Ba for bantama hene.
Etienne. I've voted as being Raka. Was going to teach him how to open mouth. Because you man, not Chamene, Buffalo Dominance, and that's him for. And so, almost over trust. Buffalo. You teach me. Etienne. Odum Vachami. Odum Vachami. Adanwomase. Odum Vachami. Adanwomase. Mebenya amane wo yewranim. Ana mechame efena pia obebo me charge. Se Adanwomase ahensem. Me ame de mepe enam de si hene no. Na enya dia medi asem. Na na me pese yewra te ase se. Bafo. You catch no, Buffalo. Oh, my God, that's what I say. Mesre yewra. Mesre yewra. What you are saying, go for the salad, that's what I say. I said them by you ready. And my neighbor boy charge to say, what don't me brew? Bosom, Obusubu, Ayadia, Obufi, and Wodia. The what they are seven Casa, are 710. Now, boy, I know. What's who you about in the buy? And I said, Bosom no Wodia. I never got some for no one you buy. I know more than 5 more than my home. I would open your baby and cow. And I said, Bosom no idea. If I come home with the phone, the walk, or you come over the phone with your mom. So I can't. Asama wo ho ne se asem no e country ne di me enye me na me di asem Enti ba for change you ra kan asem nti do country for kan do ra kan dey na offer asama ye di ye no a country ne di Tachima me wodwa apema ha se Atwima Mira, Sanity, Adanwomase at December Bafoni. Adanwomase at December Bafoni, who said Bafon to Macase, wasting it, wasting it. The Bafo ye me and an appias him. Say, and can just form committee Neanka. And the Kodi Assem will be about the crew, will be not my income. And a dear, you'll be able to say, dear, AGBA, and about for better, you might, you got a chair now, also down the torso. Obua said, I couldn't say a year. You who say, I couldn't say a year, would you go not this one, and a any dear. Now, my can't tell good to no dear. And the Abuya and the Wana, Baffer down to Vienna, Mammy, Esther to Vandan, because you can't have a Kunyani, Lydia, and a name one dear to her. Auntie Ashi.
So that's a area so many sorry people who did the current dead. That's how I said it. So blood process are young. See when I know you know who to pray. They go man on the Adam about for not natural artist. So I found no money they about for. Musa was him. Mami na nipa miensa ene baaye. Omo about for. Miensa na de omo mtoso miensa ma tese mienu no omudi animu no maka baabi. So ho. One of woman. You go ma ya de ya do tia konwa so. Oh yi. Nani ya ni ya kakra. So nearly ya was no. Oh. Omo ha. What am I doing? Si fo ko miensa na say ya de abusuafo no. Ya de ya abusuafo. Omo ni pa miensa no. Aha, fo miensa. Na je wasi. Ena ya de ya si. Ena third one no ye. Mo wasi fo. Omo miensa jina ni has the boa. No. I could sit down. So what was it? Young. Mafo. Mienu na waha. Mira chama Adanwomase. Ye mienu na waha. Mimi ye yade ya asini. We are there asini. And also so eh. Minu ye ka me ho. Esu ka me ho. Ye nyina ye yade ya asefo. Nana meso mina ade ase ene me yade ya ne ba na gina ho no. Ah wo so ya yade ya asini no. Nya yade ya asini yade ya ba. Ene gina ho no. Kwasi mensa. Some bosom feed and chatter for so no ba for say. Bosom no no ane dia so no soro. Esu oto na ni nua ba aja afia. Agra de adwaye. Oh, they don't say baby. Why? Yo, ene ma me kantam. Yade ya ne ba na gina ho no. Ma me to boss why? Baafo si ni nua ba asefo ni wo mu. Hey. So ka wonti. Machi. Asma wo ko abonu twa na edu mu. So what am I going to cast them? Tie. Otum for Adam e be ma yade ya fo. Yade ya. Ye go ma yade ya na mo na ti akonya so. So the bar na so no an abusua. We ene ba. Na abusua for we. Mama John, Mama John. Come on. Mama John na say adesua. Adesua. Na abusua for we. Na abusua for ne wo. Omuni. Ebi na wo. Ana mo mama no mo fijo mu. Oh, yade ya daso asini no. Iba cha nana. Oye boja. Iba cha. Ami. Osima me oni no. Iba cha omni ye no mo kan asem. So ni no. Iba cha me ni nana. So say yade ya. Ami also yade asini. So do anu bu so fi dem tele bae. So mi no aso de seka, ira so ka. Ebi nka ho me boa. Sha se na nko me mensa. Group ba ko tadu anu muni ha. Omuni ha. Ama ha. Se o so be ka ho se be Manso bi ama. That's it. So mo no muni mo ba fo no ni mo yi. I use some correction and then by making crack or intina means a number. To say you run ka jwala de aba na as say. I'm a son Lanka mediaba. Na don't me broke, my son, I'm the Jordan Domaba. So say na ka jwala o ni na ba e bro.
Adum Ebu. Yom. See me and son boy Obana can't help and son. Obano Yadi has seen any. Almost umra. As a go on a summer Yanka. Why? Avoid some of Mr. Muse yakwa akutie ni saa yempese asem no bedane ni baabi a yewrade na no to asem so a eyemra eyitumi a eno na yese hwe na ewo ho na Mr. Muse ya mon like page mayen na mon share na bibia opese obusa bia no ye encourage you say question bia no busa ene enso ebemu anu yie pa yenko asem aneto so enum Adum Kwanwoma Adum Kwanwoma no eye nana adum hene ene ye nikuro a na di kurofo na ewo sa kurom ho na adehyesem eba wa akonwa no ho na enkurofo num ene kotwe Manso ebinum se akonwa no kora no eye mamadwa ebinum se eye adehyedwa ebinum se omukro mu ni ebimu ya ade baako enipa num na ne ye enkurofo wi ya na se mpanimfo ya opanyini Atapoku opanyini Osei Kwame Boaten opanyini Kwaku Champo opanyini Kwaku Anto ena opanyini Kwabena Donko mpanyimfo num yi ena na etwe Manso ewo akonwa no ho na Adum Kwanwoma no mame nkyere bibi kakra ewo mu na etiase sedi asenie no ekopieye na committee hwehwe mu de betu yewura anim no ene ekopieye se Adum Kwanwoma akonwa no kora no nipa odi kan di akonwa no ne efre ne krado na obedi akonwa no kakra na okufa ne nua ba efre no ama cheche ebetena ne nchen na enumu na enkurubo ne mu no eye opanyini Atapoku esre yewura ntam kese kantam kese se ono ne opanyini Osei Kwame Boaten nyina ya ade baako na ese waje atum se Osei Kwame Boaten ye de hye ewo akonwa no ho na emom ode ne ho na abata eye opanyini Osei Kwame Boaten Atapoku de ne ho abata opanyini Osei Kwame Boaten na eno na opanyini Osei Kwame Boaten su sere yewura ntam kese ekaye se wono de wonim Atapoku bia na oni Atapoku nye baako no Osei Kwame Boaten na ye de hye ewo akonwa na mpanimfo miensa na aka a eye opanyini Kwaku Champo opanyini Kwaku Anto ene opanyini Kwabena Donko de na omu de omu se akonwa no ye mamedwa nti omu de emema ase ene omu sere akonwa no omu ye ema ewu fie nti omu na ye omu de na asem no yewura yi asem no de ma committee members na committee no eye otumfo achemfo asafohene ono no oka committee no ho na Tanoso hene na Tanoso ka ho bi na Tanoso hene ka committee no ho na dida hene na oka ho bi na akrafo hene na oka ho bi atasemanso hene na yewura enso eka committee members no ho na biemu nso no na Adanwomase hene nso eka committee members no ho empatase hene ena anyinesase hene na nanom nwotwe ena na wo mu eye committee members a yewurade eye Adum Kwanwoma asem no ema wo mu se omunhwe no mu nkohwe no mu hwe de hye kan a owo Adum Kwanwoma akonwa no ho na nananom ebaaye no mu ba be kire asem no mu tietietia de kire yewura ebra na yewura atenase oni ne kumase empanimfo anase kumase ahemfo atenase ebe kire mu se omukoye nhwehwemu no enipa num ekofa ema enipa miensa ekofa na enipa num ekofa ne ye yewura asafohene yewura Tanoso hene yewura dida hene yewura akrafo hene ene yewura atasemaso hene na nanom num yi ebuai edema eye Atapoku se Atapoku mom na ye de hyekan ewo eye Adum Kwanwoma akonwa no ho na nananom yensan eye nana hemo jata wo ye Adanwomase hene empatase hene ene nana nyinesase hene enso buaye edema Osei Kwame Boaten gina se Osei Kwame Boaten ne baba kire se ono wo ye krado a ni nua ne amacheche asini eno no krado a ni nua ba ene amacheche na eye Osei Kwame Boaten ne kire se ono krado nua ba amacheche na se
ɛna ofiri na nananom kyerɛ sɛ wo akonwa no ɛyɛ adesidwa ɛnyɛ ma medwa nti so ɔno no firi ama kyɛkyɛ ase de a na ɛsɛ adesidwa ɛho asɛm na ɔka ɛma ɛno no kyerɛ sɛ ɔno mumu ɛna ɛyɛ de hyɛ nti committee miɛnsa ebua de ma ɛyɛ ɔsɛ kwa me boaten sɛ so wɔse wɔyɛ ama kyɛkyɛ ase ni dia ɛne no ɔno ni ade ase paa na ɛnyɛ ɛyɛ ɔpanyini ɛyɛ atapoku na ɛno na yɛwura yɛ sɛ ɛda ɛyɛ 23rd yawada ɛyɛ 23rd of February ɔbɛtena so na wabua asɛm no na wakyerɛ de sekan a ɔwɔ akonwa no wɔn sɛ committee akɔhwehwɛ mu de wɔn hwehwɛ mu abɛto n'anim deɛ ɔbɛhwɛ na wɔde n'ano yie paa ɛde aba wei ɛyɛ yɛwura asante kɔtɔkɔhene asɛm a ɔkaeɛ na mesrɛ mo yɛnkɔ asɛm a ɛtɔ so nsia a yɛwura ɛdiiɛ ɛyɛ Sepaase no na ɛyɛ Manso asase ho Manso na abɛda ɛyɛ ahemfo bɛyɛ mmiɛnsa ntɛm ahene yire koraa bi ɛka ho bi ɛyɛ nana amakomhene ka ho bi nana Koforidua ɔno nso yɛ ɛyɛ yɛwura nsɛneɛfoɔ ni ebia na asɛm no nyinaa ne sɛ yɛwura frɛ nsɛneɛ Koforidua ɛna ɔbusa ne sɛ wahunu sɛ Sepaase kurom hɔ no basabasa bi ɛkɔ so nti wɔnkɔ no nkɔhwehwɛm anaasɛ wɔnkɔhwɛm no ɔmfa mɛto n'anim ɛno na nsɛneɛ poku anaasɛ mesrɛ nsɛneɛ Koforidua baeɛ ɛna ɔgye akasamu na wɔsrɛ yɛwura akasa sɛ wɔkɔɔyɛ no wɔkɔ akɔhu sɛ ɛyɛ nkurɔfoɔ bi yɛ adwuma na nkurɔfoɔ no yɛ Dr. Boaten a ɔwɔ Atasema so akɔ akɔtɔ asase bi wɔ Sepaase hɔ a wɔyɛ adwuma na adwumayɛfoɔ no yɛ adwuma no ɛna metwofoɔ bi a metwosɛm nso yɛwura nso so santema mu ha metwofoɔ bi akɔ akɔboro adwumayɛfoɔ na mebi mu kura pirapira na ɛbaa saa no na ɛnam sɛ Sepaase asɛm aba yɛwura anim ama na yi ama committee a yɛyɛ committee members no ɛyɛ nana sanahene mesrɛ nana sasamo hene ɛne nana sɛn hene ɛne yɛwura kyeame bonsu wɔyi ama saa committee sɛ ɔmo nkɔhwehwɛ na ɔmo nhwɛ na ɔmo fa yie nto yɛ okurom hɔ no na etwa sɛ nana Koforidua de asɛm no kɔkɔto ɔmo anim nti nana Koforidua kyerɛ sɛ ampa wɔde to ɛyɛ nana no anim na nana no nhwehwɛ mu no mo hwehwɛ mu kɔhu sɛ ɛyɛ aberanteɛ bi ɛfrɛ no nana akwasi a ɔyɛ nana amakomhene akɔdaa ɔno na di metwofoɔ yi kɔ nante asase no so a ɛnam so ma ɛborɔ kɔbaa mu ma ɔmo kɔboo ɛyɛ Dr. Boaten nkurɔfoɔ a ɔmo yɛ adwuma ɛwɔ asase no baabi ɛfa na ɛno ne yɛwura ɛfrɛ nana amakomhene ɛbaa bi gyina hɔ na wunu nana amakomhene no na ɛsɛ ɔno ara nakɔla akɔyɛ deɛ na ɛsɛ amakomhene ɛna akɔyɛ ɛma amakomhene nso agye to mu sɛ ampa mfomsoɔ no efiri no nam sɛ nakɔla na akɔyɛ saa deɛ no mfomsoɔ no efiri no ɛma wɔsrɛ nana adɔnten fekuofoɔ nyinaa baa bi di anim bɛsrɛ bi paa de maa no sɛ ampa ɛntwa yie sɛ de kɔbaa sɛ ɔno ara nakɔda akwasi ɛkɔkɔ yɛ saa deɛ no ɛntwa yie ɛma yɛwura bɛsrɛ yɛwura paa na ayɛ dene ɔhene se asɛm wei na ayɛ dene paa na ɛno ɛna yɛwura nam ne kyeame so ɛma nana amakomhene nya amaneɛ saa deɛ na ɛkɔɔ so no yɛwura adeɛ a wɔkyiri sɛ metwofoɔ bɛnantenante asase so aha nyɛ man bi so ɔmo de langard nam nsase so no asase sɛm nyinaa yɛwura ɛna asantema nsase nyinaa yɛ ne nea nti obie no obetuma fa metwo akɔ ne nam ne nsase so nti yɛwura nam sɛ nana amakomhene ɛyɛ amaninya ɛna onyaayɛ nti enwan yɛwura nam ne kyeame so ebu onwan enwɔtwe ɛma adɔntenfoɔ bɛsrɛ sɛ hɔ mu odu yɛwura mpagya ne ti ɛma yɛwura nam ne kyeame so ɛma ɔde hyia to mu sɛ ɛyɛ nana amakomhene mfa enwan no ɛnan ɛna mfa mmra na wɔnhwɛ na ɔde di bimba
ɔhwɛ na ɔpagya ne ti na wahu deɛ ɔbɛka ɛde afa ho yɛwura nam so tu ne fo paa a yɛwura nam so etie na ɔyɛ sɛ ɔmfa nwan mmran na ɔde nwan no ba na ɔhwɛ na waka deɛ ɛyɛ sɛ ɔka ɛde kyerɛ no na yɛnkutie Sepaase ɛhɔ nsɛm no sɛdeɛ esi kɔkɔ yɛyɛ wɔ no mommra dwom Atwima mmem Dr. Boatin Crawford no mommra sisi a asa sa mo hene asa hene mommra dwom Ewuredum so na ade asem no ba ya ho kyerɛ mu asɛm deɛ ɛdeɛ na asi hɔ Tufoɔ kyɛn a yɛbɛtia ma yɛwura ate. nkabɔ mu hene bra dwom Yɛwura atena ase yɛwɔ ada bi. Sɔre yɛgya no kwan no a wɔsi wɔhu sɛ biribi rekɔ so wɔ baabi a meteɛ. Ampa so na polisifoɔ afrɛ me aka kyerɛ me sɛ matufoɔ bi na nti yɛwura ɔno na busa a ɔse no ɔdɔ ana kaa sɛ Sepaase mmem ɛnsɛ hɔ no nneɛma bi kɔ so hɔ na deɛ na ɛkɔ so hɔ nti yɛwura no ade hu yɛn bisa ɔda ma saa ne teɛ. Ɛna mekaa sɛ nkurɔfoɔ bi wɔ asase no so yɛ adwuma a wɔn sɛ matufoɔ bi abɛboɔ. Saa da a yɛwura bi frɛ me kɔ na polisifoɔ afrɛ me sɛ memmra Sepaase. Enti mekɔɔ Sepaase police station na kyerɛ sɛ deɛ yɛwura kaeɛ na polisifoɔ nso de ato m'ani. Na saa fiada no a mekɔduru hɔ no so na yɛakɔboro Dr. Boateng Ntasomaso hospital. Ne nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ ama wɔn mu tu wɔ wɔn akɔbubu. Enti na ayɛ asɛm mente aseɛ. Enti na no na mesa sɛ yɛwura ka kyerɛ sɛ deɛ ɔkaeɛ no ɛyɛ adeɛ a ɛkɔ so a kyerɛ sɛ ha adwene na ɔsɛ bɛma wɔn a yɛbubu wɔn agyapadeɛ no mmra. Nti gari sa sɛ madi kan yi committee no asotire na meka sɛ an ayi na nasasa ma asotire ɛna mayi ɔtumfoɔ kyerɛ me so asotire fa deɛ ɛkɔ so na saa mete wura. Dr. Boatin nkurɔfoɔ na mo sɛ ɛkɔbɔ wɔ mo ka de si hɔ yɛfrɛ me Atakra, me na meyɛ Dr. Boating administrator. Yɛwɔ group of companies yɛwɔ asase wɔ ebim. Yɛ akwa asase no bɛyɛ 30 years nie. Na mpanimfoɔ yi na yɛyɛ caretakers a wɔwɔ hɔ, wɔyɛ workers. Nti wɔn na ɛte asase no so a wɔhyɛ hɔ ma ɛyɛ farm. Ɛyɛ farm. Nti yɛwɔ properties wɔ hɔ. Mmerɛ kakra ni yɛyɛ sɛ yɛto wɔ afa asase no ho. Nti yɛ employ some artisans a na wɔyɛ hɔ no adwuma. Mewɔ office na menya nkra sɛ macho man bi akɔ asase no so wɔ no akɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔngye adwuma a wɔyɛ no. Ɛnyɛ saa a ɔmpɛ sɛ nneɛma ɛwɔ hɔ no mu. And indeed ɔmo toa so ɛsɛ ɛhɔnom nneɛma bubu wall no concrete a na ɔmo mix it. And tools a na ɔmo use to wheelbarrows ne nneɛma no nyinaa ɔmo asizi ne nyinaa de kɔɛ. Eti ɔmo frɛ me no yɛantena so ɛma me tu car ɛkɔ hɔnom. Mekɔɔ yɛkɔhwɛ yɛ na yɛampa na ɔmo ayɛ saa de. Eti ɛma me kɔɔ Sepaase police station kɔ make formal report to the police commander say this is what is happening ɛwɔ yɛ asase no so. Mefi hɔ no ɛna mefi hɔ no sorry. Mefi hɔ no me ba office back
ɛna me ne me nkurɔfoɔ mo wɔ asase no so ɔnom kasaeɛ. Ɛhɔnom na ɔmo ka sɛ ɔhene bi de ne namba abɛgya na yɛfrɛ no Nana Akwasi. Enti ɔhene no sɛ memfrɛ no. Enti mefrɛ ɔhene no. Ɛna ɔhene no ka kyerɛ me sɛ obɛhia me na mmom sisia no Otumfoɔ de saa asase no ama Amakomhene. Na Amakomhene ɛna apaw no as odi kuro a ɔhwɛ kuro no so. Enti instruction aba sɛ obi a ɔyɛ adwuma wɔ saa asase no so bia ogya adwuma a ɔyɛ. Enti meka kyerɛ sɛ okay ɛne yɛte saa deɛ a yɛyɛ deɛ sɛbi yɛte asase no so kwa ne nim ɛhɔ amammerɛ ne ahensɛm. Enti sɛ wato ne nsa afrɛ me a mɛba. Enti mepɛ berɛ ne ne every appointment ɛma mekɔhyia no ɔbante. Ɛhɔnom na mede too n'anim sɛ yɛyɛ deɛ in fact yɛwɔ materials a yɛde yɛ adwuma. Ɛno yɛato gu hɔ baabi egu no so ɛwu yie. Enti asomdwee na yɛyɛ pɛ ɛnyɛ ahensɛm no na mmom adwuma. Ɛna ɛhɔ no so yɛ baabi a sɛ nsuo start to a ɛbɛ affect adwuma no a yɛyɛ no. Nti ɔmo adaroma ɔmo ma yɛ kwan na yɛnkɔyɛ adwuma. Mede too n'anim no ɔmo nso ɔmo ampopo nti ɔmo yɛ sɛ okay sɛ te saa deɛ ɔmo bɛkɔ na ɔmo nso akɔhwɛ sɛ deɛ meka no nɔkɔ wɔ mu a enti em sɛ ne nnadu so ɔmo frɛ me sɛ ɔmo akɔ asase no so akɔ akɔhwɛ na ɔmo ahu materials na yɛka ho asɛm no nti no ɔmo bɛma yɛ kwan ama yɛayɛ adwuma. Enti efi hɔ yɛkora yɛntumi organize yɛn ho nkɔyɛ because na ɔmo agyegye yɛ nneɛma no bi. Enti mesoma a yɛn koraa ne sɛ ne ɔmo nkɔ na ɔmo nkɔgye nneɛma no. Ampa ɔmo de nneɛma no nso ebi ma ɔmo de bae. Enti na mɔdaroma saa ne te. Committee for no. So to vote him, I was more correct by Biana Sapama. Not the Makumuni Mano, not already dear Sumuni, no correct. I could say, two for Chammy, you're at the Maya, no. Yakoso, there's a prince and I'm praying I cry. Mubem Prince Acradi, a quadrin so to an Indian Quanya. Yea, Aqua, any woman, redo a chair for baby on Chensi. Amakomhene so akyerɛ ne deɛ na asɛm no so na nana nyina sena sɛ hene so ka ho ɔno nso so akyerɛ ne deɛ nti baabi a aka koraa yɛde ahyɛ kyena nyame adom ɔkyena bɛkɔ ayɛ biribi awie a ɔredu kɔkyerɛ ɛsi a na gye sɛ nka awie na yɛde ato krataa so de abɛkyerɛ wura tie nwieɛ no ɛsi da na matwofoɔ kɔ hɔ bɛyɛ sɛ na ɔtwe na ɔredu hene bɔ mama ne ɛsɛ matwofoɔ ine no asase no so yo se mama se mo se be obi ko ho no ma se be ka to obi se hwan ma mo ko ho mi chem se yo se na Kwasi bi no se Makomhene Amakomhene akola bere na Kwasi Jefide no Pacha oba Odo de busa wa akola no Because I told me, a yummy, a kakra. Near Penny, a becatre, many say, a bra committee in the Bayan. Committee near, say, a summoner, a wood room for him. Only, and Tima will be a Yajuma. A Timo Horn or frame, say, a nipabi, a horn my Yajuma, and walk on Salmon woman. So, what's the woman of more cancer, another say? Adaroma, instruction ya. Mira, Adaroma, your coy, no. Now, already doing what you can't be a member. To whom you see as somebody with someone or titty, and I made you move on. The kind they say, Ubia Tomasa. The kind they say, Ubia, you can so cotton as for us, so be Koforidua. Then I'm saying, already doing any kind of be a man in Bagusu, Juman, or Casa could see the choir. And not the have a band, Timo being Kusia Juma, so be possible an hour plus away in the Juma, the Mobi and Kusikwan, Sani a kind. Nemo so be free a Juma for us, dear. The embassy be going to be.
saa na ɛka owurɛ du hene ni saa na ɛka kyerɛ wɔn nyinaa. Sanity. Sanity. Dama yɛkɔɔ hɔ foforɔ no. Ɔmo kan sɛ obi san that float. Ɔmo se adwuma a ɔmo yɛ dada ne deɛ mo obiara ɛnstɔpɔ obiara. But foforɔ na ma yɛn hyɛ aseɛ. Na deɛ ma mɛtwo baeɛ no yɛ sei. Yɛkɔɔ hɔ deɛ ɛtɔ so mbire no na Bonsu kan no pɛyi sɛ yɛwura se na na mekɔmini ne maa me baabi tenaeɛ. Na nyɛ me na wamɛtwo me wɔ asase no so. Na Bonsu asɛm no. Eti firi saa da no ɛna mɛtwo sɛm starte sɛ ɛkɔ so wɔ asase no so. Na Bonsu na wodi asɛm wo ne kɔka asɛm. Manhyia. Ɛda no Adanwomase. Na so dwom a na wo so na wo bu asɛm no. Koso kyena sɛ asɛm ma ne kyena sɛ asɛm wie. O kyena de wie na mo nti de wie a yɛwura ne dan beto asɛm no so. Na ko ka sɛ obi ne ma baabi tena de so na wo bu asɛm no. Ɛda no yɛwura ka sɛ Zoom. What am I brew? Zoom. Madam brew. Sana can't not brew. I'm going to see you know. So, Adaroma, Israel. Ɛyɛ me nwanwa sɛ na go mene. I first no go to independently. Ɔno a waka bɔ ne sisi ha sɛ when the ban office. Ɔno ba man no go be na. Obisa odi ba no. Ana ba ka sɛ nwanwa. Adaroma. Ɛnɛ ma ɔkɔ sisan no. Ɛnyɛ ɔno anakɔ sɛ ɔkɔ difi no. Ɔnkɔ mu nsrɛ wa da ntwa yi. Sabi yɛwura kama twa asɛm sɛ na sase sɛm bi mo twa kɔ ho. Afi asiwasa ka wasɛm. Sɛ ɔmpɛ sɛ deɛ ebi yɛ na ɔmɔlɛbi no ebi ba na sase so. Ana na nipa ko wo mu ana wana mana sa na ba. Ujo we ni. Adon ti wo mu tumutu o. Dia keka ko de ba no asɛm mo so mo de ba adwuma. What does it? Adaroma. Israel any anma afakina kakra. To was sense na because say do ma wo na man ko tena ho no. To wa ya maninya se be yewura anu asɛm a se be yesu no. What do so no nya man? So when the castle in your purpose, ego se batchu. So the castle in your purpose. Se ego pa obi free so. So by then you buy for holding pamono. So by now buy for holding pamono. Se be o chew na what about to dem what about you? Anam I don't want to say you can we are. Was obi ato kwa no. And she said at home, na fa be your cat man. Now what about you? Say be Zoom. Oh, one more se be go so. So do no busa ready. No say you know. Say busa no tell me busi. Say be tell so that there was be our one no say. No say no need actually. So I do be bro that there amount. Because that was the one. Only never. I don't be bro. I don't say that children do answer now. I don't know wa akwa nso de paduku boy yam. What you children do answer.
I don't think for one boys as a way. What does it in frame? Oh, go ahead. To your watch. It is here to drown of our rooms is here. Let's stop from the woman your old pass woman. Stop from me, that is here. I will see a party where I don't watch all the sea. Don't under that chocolate. For brother and pa, Jordan. Young. So, if I wouldn't move here, no, I tell myself, a bit of never tell the far. Nothing there. What about a pardon? Seven kind of man I was. See me, wouldn't be here. Jeto. Young, the tone of your man's happens on it. Say, red moon at one of that. Yes, a red moon on one, so there's a vocal trial. To the book one and saw the new vocal trial. Young, says a water one says about him and tell me some of this about vocal trial. Say no, be a fan. Only more than the Patapana, this kind of go. They can't. What do we do, Adoma? I'm going to go ahead and go him and flew what it. Young. What don't we brew, Adoma? What don't we brew? This is a man in full dome or your body in natural. I'm the Baba Kuma Sumi, one of you depend the other. Now, so we know you are Jeffin some of the amount. Then no Patapana, you said the call. You know what says that they took job me, 7 on the room to home. So we be as a power try, and what to say on the Yavama, not to say, Namu come in. So, say, Radio John, and I feel the two, what a job, man. Say, I told you, I feel the two. I'm going to go for the back of the I'm on the giant. Oh, yeah, I don't do my money. Monamo, never some go ahead and today. What do we brew? Some go more watching. Mama Kwaba, Mr. Msede Mutie no saa pepepe ene epese eye. Enkoka asem bia anka de otumfo nka ye ho. Na ebasa no a na wa amwa asanteman na wa nsom yewura nso se de ese osom no. Na yenko de ni twato. Na se na ensuaye mienu a na ewo ho. Eye Manso Teterem ensuaye. Manso Teterem ensuaye. Enso ebaye na mesre se yenko na yenko hwe ensuaye no. Yenkuti ensuaye no se de na esitie. Yo, what is so to work on? Was it all Kenyan and what's it? I know what Kenyan so also Jahawati. Was a friend and welcome for. But if you go on woman and say, can you be to go to that evidence? He said, the woman and say, so I put a part as having no branch. Simon and Ramun two for say, all by so it is very good to know all by on the sun. And the local Kenyan, what's your Mamma Swati?
no onye ka wo bɛ ne nkɔ kana onye de sie de a ɛna ka sɛ bɛ ka wo kɛ ne kɔ pɔm ne firi hɔ wɔde sie no ɔyɛ aberanteɛ deɛ no wɔyɛ aberanteɛ nyinaa no osuan wie na sɛ suba na ɔde bɛba de a ɛna ha deɛ wɔn sene ha te na nam nyɛ oturufoɔ no te ɛba no so wansesa na wɔn nkɔba de a ɛna ogya akonnwa to no de akɔ nti sɛ deɛ wɔaka nyinaa yɛwura ate wɔn so ate bi to ɛyɛ wate wɔn so ɔda ase so deɛ bɛyɛ no no so onye kuma no no sɛ ne gya ne nkyɛn tie panyin tie abɔtɔ wate ebisɛ ɛtɔ nyina sɛ ɔnyɛ no owu ne nua no wɔfa no no bo a abɔtɔ wate ɛyɛ kyerɛnsɛm mu kɛse na wo sɛ ɛna akam to wate yo aberanteɛ tie osu gya sɛ si a hɔ mu sate no abotrɛ wate sɛ wonua yi kafa ho aberewa yɛwura sɛ wate ne nyinaa sate ne sɛ maso Teterem ɔni hɔ bi si sɛ wɔbɔ ne tirim sɛ wɔka no korɛ sate ne ɔni hɔ bi nanso so deɛ si ha na yi fatu ho fo ba wa era sɛ wayɛ bad time anso Teterem kuro no wayɛ bad time a ɔmo nyinaa sɛ de nyinaa sɛ deɛ ɛfɛ no sɛ bɛka ɔmo nyinaa mabom sɛ deɛ baako asefoɔ sɛ deɛ ɛhyɛ no mu nyɛ sɛ bi yɛ tan deɛ ɛhyɛ no mu na waka sɛ busua bi wɔ so saa na teɛ yom sɛ bi busua bi wɔ saa na teɛ ne nyinaa wɔtwa so nnɛ na ɔde tumi no ama wo na sɛ wote saa so a sisa sɛ ne mmom sɛ wonya kwan na wosi bi kyɛ wura ka sɛ bɛka busua no nyinaa bom ne kuro no nyinaa bom sɛ adeɛ baako so wobɛyɛ panyin wahwɛ abibia tɔ so kama sɛ wobɛyi na ɔka kyɛ ɔdi kan ɔkɔyɛ ahantan ɛwɔ hɔ sɛ deɛ ɛtɔ so mmienu ɛnkɔyɛ dwɛ ɛwɔ hɔ yam ɔsɛ wo asɛm a wo nua no ka no ɛma ne nyɛ hɔ sɛ ne na ɔde brɛ de ma wɔ no kɔyɛ akoa ama Manso Teterem Koforidua sɛ fa ahobrɛaseɛ kɔtena hɔ na nipa no nyinaa nya dɔm ɛma wo sɛ kuro no wode de ahyɛ wo nsa so dɔm hwɛ sɛ de bɛbaba bi no na wo nua ɔdu akyi sɛ be Manso Teterem ne ɔka wo ho sɛ busuani na wo no bɛso wate yom so deɛ asi ha ifa to ho yie papapapapapa yom sɛ bɛbrewa sɛ woba ni deɛ aberante so woba no no ka ɔmo nyinaa bata ho wate ɔmo nya deɛ baako wate yom sɛ deɛ ɔka kyɛ hɔ ahobrɛaseɛ nyɛ ahantan to buo ne fa tena hɔ wate Brazil edi bɛ na de bɛ di akonnwa akwasi kun made ka sɛm kyɛw pɛ dwan ha abɔ de shatu ɔbɛgye akwasi kun ɔta asɛm a sɛbi esi ha sisi a wɔn mu asɛm sisi a de yura aka kyerɛ wɔn no fa yɛ sumɛ ne kɛtɛ yura n'akyi wadeɛ ne ahantan n'akyi wadeɛ ne dwɛɛ deɛ wɔka kyerɛ wɔn ne no fa yɛ sumɛ ne kɛtɛ wɔde kuro ne nhyɛ wɔn nsa kuro nyɛ wɔ dea santen yi kuro ɛna ɔde ma hwɛ soma no te nipa wɔn mu nyinaa na santen nana no te wokɔ wɔde ahobrɛaseɛ ne buo ɛma wɔn mo a ɛna wɔn nso de buo ama wɔn de apagya wo da fam a wɔn mo na wɔn mu mpagya wo sɛdeɛ
Bafo the catcher was saying, couldn't put you at the here. Come on, put you record. You were by a fear you know and any. Addition, I are repair. I don't know how to do papa. Who may say, almost had not possibly work. Masu Teterem. And then I got to have a friend market here. Not say be ho, Suku as a wing young. Therefore, I heard as a wing young. But couldn't put you young. And I said, you were saying, the crew must determine what I was saying. I paid that needed when I'm up. Was it Subai? I can't find one man in your hall. Sisan, look at our son. Must be umpire as a part of Brown. Ti Okono, and Kofa Hanta alcohol. Of a day alcohol, no Vahobra said the boo, said the Rakacho. It was all no Yima. Usako, I'm not to come on to a show. Yeah. But that's a pretty one. That is your to Buffalo. You are one to be. Israel otumfo tankɛseɛ ka ntankɛseɛ sɛ me nana ne twintia me nana ne akwasiku me nana no nso mpa a ɔmo bɛsomyɛ ɛna me akwasiku a metɔ so mmienu maba sɛ mebɛtoa so nana sɛ ɔfrɛ me anɔpo awie o anadwo o mesua me yareɛ ɔfrɛ me na maama a metɔ otumfo tankɛseɛ Now that's a ball. Sepaase. Na deɛ ɛtɔ so anaasɛ deɛ etwa to koraa ɛyɛ Skyeredumase nsɔyɛ. Skyeredumase asɛm no ɛyɛ pinkyen. Ɔhemaa ne abusua no gyina fa, ɔhemaa gyina fa. Yɛwura nso pɛ sɛ asomdwe ba kurom hɔ. Na yɛwura abotrɛ ɛne ne nyansa efiri ɔdɔm ankoma hɔ ɔhwɛe ama nnɛ Skyeredumase anya hene a wabɛsuae ɛde akyerɛ yɛwura. Na yɛnkotie nsɔyɛ no ebi sɛdeɛ esi. Adawoma, Skyeredumase asɛm bae yɛwura ɔtoto biribiara si munya kasa no ne se bɔnwa na no abusua panyin ne ɔbaa panyin ɛne konwasofo nyinaa ɛde ɔmɔde hyɛ bae mbɛbɛsrɛ yɛwura de kosi apatam na no ɛde apatam san ɛbae ɛsrɛ nsɔyɛ yaba munya dede no wa ne yɛwura kyi asɛm sekɔda hɔ a yɛwura Adawoma yɛbɛsrɛ nsɔyɛ ama So Bruce said, I'm just a fourth seller. So I don't know, Skyeredumase has a bit of him. Would do about Chevy and cry. Probably not on the phone of Papa now, the Dabba Amanda in every. Then I'll be blue, I'm going to say Sabano, Adama. I'm just a former what I say. What's the outcome? You are about to win, Skyeredumase. Otumfo chawe nsani bi na ɛsɛma abante ɔbɛn na nsa na no yɛbɛtu ne fo kakra deɛ di kan ɛyɛ Otumfo ntam kɛseɛ ɔbɛyi
yɛtu fo sɛ hwɛ ne yie ɛno na wode bɛsɔe na woba na wode ne ni di a na noa no na woba no ahwɛ ne yie deɛ noa bɛsan de wakɔ nti hwɛ ne yie woba so menim sɛ nyɛ nipa no nyinaa na di w'akyi ebi ani w'akyi ebi so di w'akyi wei deɛ woba abɛyɛ ɔhene o wobɛtɔ ɔman no nyinaa no nti ka hu sɛ obiara yɛ ɔnana nti ka wɔn nyinaa bata ho na asomdwe no a ɛsɛ onya ɛde hwɛ kuro no so wanya otumfo adam abu sɛ ɔhema ɛne abusuapanin ɛne nananom adi n'anim aba pɛnso no nsi biribi nkyerɛ wo Akwam. Ìrọ̀kyẹ́ mi, ìsọ̀rọ̀ bi so yɛbɛsrɛ ama aberante a wɔbɛn na aturufo kakra ansa na no. Aberante a wɔba, asɛm a Akom Fekuru yɛka kyerɛ wo ɛne sɛ ma nokorɛ ɛni w'anim. Wodi nokorɛ a ɔhenie no ɛbɛkɔ n'anim. Sɛ yɛka nso ɛne sɛ wobɛn ma Skyeredumase mpuntuo ɛna ɔde so paa hwehwɛ mpuntuo ɛma kuro no na ebi nka asanteman na di ntam kɛseɛ ni yɛwura sɛ ɔbapanin ne abusua de naba na nkransofoɔ nyinaa ka ho de naba a mankwan no sɛ bi gye wɔ yɛn nso yɛsrɛ nhyɛ bi ama aberante a wɔbɛdi Skyeredumase akonnwa yi mmerɛ bi a metee sɛ ntawantawa kakra bi aba Skyeredumase ɛyɛ me yie bisɛ Skyeredumase nsɛm efiri akyirikyirikyiri no sɛ wosi nkete sɛ medeɛ mebaa na mede bɛma no a ɛde nsɛm pii na bɛwa tufoɔ no Adanwomase bi abotrɛ a watumi asiesie ma ebi atwa yɛsɛ woyɛ bɛsrɛ nsua no bi ama na akɔ a wo maame fa de hyɛ ɔyam biribi a ɛbaayɛ biara fakyɛ na Skyeredumase ntumi nkɔ so ɔhene baako a na wɔ hɔ no wɔyɛ somfo papapapapa bidi akonnwa adabere ofiri tɛm a ɛbɛtena ha biara wo mu ha na ɔso nti bɔ mmɔden ara sɛ ɔso woba yi bɛma no asɛmhia bɛyɛ w'asɛmhia sɛ wobɛsom nokora biara so wotumfo Adanwomase ɛwɔ deɛ ɛyɛ waa wo nsa no adwuma wo na ayɛ siesie biribiara ma no ɛkɔɔ bɔkɔɔ sɛ ɛnɛ ɔhema ɛne Skyeredumase mpanimfoɔ ɛde naba Adanwomase pere so ɛ na wɔasi biribi nkyerɛ Ewurakyɛ na Adanwomase ɛsensuae koro no bi na yɛsrɛ na adɔnte yɛaka kakra kyerɛ aberante a wɔba yi aberante a wɔba ahenie ɛna fam wobɛkɔ yi kuromafoɔ ɛne otimamufoɔ wɔn bɛma wo ho ayɛ ɔhene papa nti na yɛfrɛ wɔ ɔhene no nti weinom nyinaa ba a abotrɛ na ɛwɔ mu sɛ wobɛnya abotrɛ na wayɛ asiesie ne nkabɔ mu ne kuro no atu mpɔ na animonyam ba hɔ a ebi abɛka yɛwura Adanwomase sɛ mpanimfoɔ ne n'ahema afa amanneɛ ne amammerɛ kwan so de n'aba a ɛsrɛ wo pagya ti na ma ne nsi biribi nkyerɛ obi Mase benkum. ase na ɛso ase poku na nakasa do ase bu sɛ ɔpanin yi a wɔrebɛ ɛba a yɛse wɔ aberante a wɔreba ɛsɛ ne ho sɛ wɔne afiri kakra nti wonyɛ mmeranteɛ ɛyɛ koroyɛ setie ɛne gyidie ɛna fa yɛ wɔne so ade hu na sɛ wotumi fa saa nneɛma yi a ebiara ɛbɛkɔ yie ama Otumfo Adanwomase sɛ ɔhemaa mpanimfoɔ wɔn aka abɔ mu yɛde n'aba Adanwomase wɔn se biribi nkyerɛ Ɔyɛkɔ. Otumfo akyɛ me ɔyɛkɔ nsuaeɛ no bi a na yɛsrɛ ama ɔhene a ɔbɛ yi afotuo kakra a yɛde bɛma no sɛ deɛ di kan ɛwosoro ntankɛseɛ yɛtɔ so no nsɛnsɛm a ɛsii wɔ ha ansa na wobɛsuae ɔhuu bi ɔrekɔ yi
ɔnkɔka ebusua ne nyinaa mu ɔmfa ne maame mbata ne ho na ɔmfa ɔdɔ ne mpuntuo mmra Skyeredumase yɛ Adanwomase ɔmde no abrama ne kwan na ɔsi ne nkyɛn Chidom. Otufo Chiame, Chidom sunsuane na bi na ɛbɛsrɛ ma aberante na kakra bɛka ne sɛ wate deɛ nananom nyinaa ka na ɔmmɔdena sɛ wobɛdi ntam ni na afei nso wode ahobrɛaseɛ na nkabɔmu ne nkɔsoɔ nso bɛba Skyeredumase na afei nso wobɛsua amammerɛ ne amanneɛ deɛ mpanimfoɔ aba bɛto wɔn bɛkyerɛ wɔn na de ato nsuo na afei nso woaba bɛtena sɛ yɛku asua aha ne sukuu paa no Adanwomase ɔbaapanin ne abusuapanin mpanimfoɔ de namba a ɛyɛ ɔte na ɔnsi bi nkyerɛ Jase. Bafoɔ ɔka ne krakyi Bafoɔ kasa. yɛsrɛ nsɔre no bi ama owura a wɔba bɛdi akoro yi kasa sɛ Jase ne ɔmo nyinaa ahyia kasa akyerɛ ɔmo papapapapa yɛwɔ gyidie sɛ ɔmo de yɛfotuo bɛyɛ adwuma na ɔkɔ yi ɔne ne maame ne abusuapanyin ne ɔmo maka nyinaa yɛ baako konwasofoɔ ne yɛka kakra kyerɛ wɔn ɔmo bɛyɛ ɔmo sɛ ɛne ɛde wobaeɛ ne ɛne wobaeɛ afei no masan kɔkura si ne kɔn ho yɛsrɛ mo mokɔ no mobɛsua de n'anim sɛ mbɛkyerɛ no akyerɛ pa no masomfo pa moma no nyɛ saa pɛpɛpɛpɛpɛpɛpɛ na yɛ nyinaa de ani nhwɛ hɔ ɛwɔ Adanwoma ne ɔfa ɔwɔ ansa na wɔno wɔba yi bɔkɔɔ Jase nyinaa wɔtu yɛfo ɔse saa fotuo no so na ne ɔfa ɔte ase na ɔne ne di nkutaho a ɔde ma no nti ɔgyidie wɔ awerɛhyɛmu wɔ ne mu papapapa sɛ wɔba yi ɔbɛsomsom pa ɔba bɛtena fie a na wabɛsua na ɔde asom ne nyinaa aboa ama ahenni apagya ɔba yi ɔgyidie sɛ Skyeredumase hɔ bɛpagya papapapa ɛyɛ kuro kɛseɛ Mponponsuo so kɔ so nti ɔyere ne ho a bɛpagya ama anuonyam aba hɔ Adanwoma ɔbaapanyin ne abusuapanyin ayɛ baako na ɔmo nyinaa ata n'akyi de aba a pene so na ɔnsi bi nkyerɛ wo Akɔbea ewura Chiame kɔbea edi ewura ne bɛda n'aseɛ sɛ Skyeredumase asɛm ɛbaa ha yɛn nyinaa yɛ animsɛm ewura Adanwoma ne n'abotire ɛna yɛnyɛ nipa a ogyina ha a ɔbɛsere nsɔre kɔbea bɛsere nsɔre no bi ama na kakra bɛka kyerɛ ɔpanyin a ɔba ne sɛ asodie deɛ bi da so sɛ wɔtwe ɔbaapanyin nko ara baa ho no ɛmmerɛ ɛnso no sɛ ohun sɛ dodoɔ no ɛna ɛkaa sɛ ɔmo pɛw eti no ɔmo na nim deɛ ɔmo hu wɔ ɔmo a nti ɔmo sɛ ɔmo pɛw eti woba no bra bɛyɛ adeɛ ɛbɛma ɔmo ani ɛnu ɔmo ho ɔmo bɛhu sɛ yɛkaa sɛ wo na yɛpɛw no ampa waba abɛyɛ ama ɔmo ahu anyɛ saa adeɛ neɛ saa dɔm no a ɔmo yɛ sɛ ɔmo pɛw no bɛyɛ akra no ɔmo na ɛsɔre atia wɔ ɛno nti na mɛka sɛ asodie ɛda wo so no nti wowɔ adwuma yɛ papapapapapa ɛna ne ɛno nso da nkyɛn a deɛ wobɛdi n'adeɛ no ɔno nso ne sa wotwa too hɔ no ɛno nso ma wo saa wɔ adwuma yɛ ɛfiri sɛ ne som ho hia no sɛ wɔbɛtena ha bɛsom nko ɛna afe bia ne som nso a wɔsɛ wɔde bɛsom nso ɛno nso wɔsan ayɛ nti wowɔ adwuma yɛ paa nti woba no saa nneɛma no nyinaa na wɔsɛ wosua na wode ahobrɛaseɛ ebuo ɛne anidie ɛde ma mpanifoɔ na wɔn kyerɛ wo ɛma wohu sɛ sei ne sei na wɔsɛ woyɛ sɛ ɔyɛ no saa a obɛtumi adi w'akonnwa ama ne ho atɔ na abɛyɛ sɛ ne mmea adeɛ a ɛne ɛno afa musuo wonya ahotɔ baako koraa hɔ na bɔnsa ahenni sɛ ɛɛya na mmom wonya ahobrɛaseɛ na sɛ wode buo ne anidie ma wɔn mo na da fam no mu tietia wa wosɔre a na wɔn afa wo na nso abɛyɛ hene wɔ mo so na deɛ ɛwɔ sɛ wɔn kyerɛ obi a wɔn akyerɛ wɔn ma wɔahu ewura Adanwoma ma ne kwan na wɔn nso bibi kyerɛ wɔn tu. Mawerɛ tumfoɔ Chiame bɔ so mawerɛ so yɛne nananom nyinaa yɛ adwene ewura Adanwoma pagyatie na ɔsi biribi nkyerɛ obi Tɔsoɔ nantwi yɛn nso kakra bi ɛna yɛka aberante a desibranti a woba yɛ a na yɛyi wɔ medeɛ kakra mesrɛ wo ne sɛ woba to ani hwɛ kuro no ɛnyae nto ɔmpanimfoɔ no so na ma wa w'ani na hɔ na hwɛ ɔbaapanin nso yɛsrɛ wo nso woba na ɛba no biribiara ne no nka mmom na biribiara monyɛ ma nyɛ kama kuro no pagya a mo nyinaa na monya anuonyam ewura Adanwoma ne so ɛno nso bibi nkyerɛ Yo, mana no matu. Yo, abrante o matu no fu papa o matwe na. Yo, aso asiso. Do ba be di na ade no so. Yo, suma no so mo fiase. Yo, o matu no fu a kire no tankese asem so yesu no mra de.
Yo, Esrawa, and so other women, Prince. Yo, yo, yo. Manhyia, I said, "Can't just walk for a jubusiaco or Sumi papa. Or says, "Oh, they Abruwa with that way. They be on the never." Emerson. Say, no, some be a brassier or the football or the sum. Yo, So by so what's in any, I'm going to consider what's away, papa. yo, Say, bra, or say, or that no Musono. You were a had a year pa. yo. Or say, son said, once in a year, dear. Jom. Say, the son said, we didn't pass a watch you or the poor, the dear is someone. I was at Dom had one in the past, I depended on papa. Jom. Says a BBC crap, near bottom of air, because say, I was in a night, walk hard, didn't know this. Yo, Say, how so? Subankwa, I want to say, oh, should there be a no yo. Say, a form in the amount, they better do not want to make Canada say. Yo, So we now know the foot to amount. So we by one to us as soon as so. So no one in the we should know who's up, bra. Yo, See, you will do that. yo. Say, trust you there. Or show me no. Also, now you up a brave. Yo, So no one in the yard is no. Yo, Zom, was so far not saying in our now from which river about the Dinkuta holding Kumo, Coffee Assembly. Yacha. Sydney, Abba, a do so the general say. Or several by yet, no fun says so. So never yet with Yama or Pajano, yo. Or say, O mammy, or the job in Kumsui. Yo, So no years ever do tree. Or says a bit, Obano Antiao, Antiano, and also one that's our home. Open you, who never way. Or said, Neddy, put in a chat. Say a chat when you are brewer. Says a bit, O mammy, you don't know a chat. Or so over in your private search, or this is Marina was yo. Was over from a yes man, Edukumasasem, Sedi. Yo, Was over from a yes man, Edukumasasem, Captain Prenu. Sepaase, and audition, sir. Never Fokun and this man, and I'll bow about Mponponsuo. If ever yes man, Edukumasasem. yo. Seshie, never so, Nasum, said off on the Sumiano. Yo, Since I don't catch on, say, when we saw rain fuel, name more rain fuel. Also, here, as what one very few you say nine, Bessa, Sadum Blue, confidence and so on. Also, here is what outside field you see. yo. Also, when we saw about bra, wouldn't we did? Or the other show on Sano, who saw with my Yo, Jom, simple, you go to catch up on the say.
Sanchehene, and what Proceedings, and a mom Cassaye, won't be our Cassa in a Docuyanama, Debbie, Santana Proceedings, someone doing it. Was I said the next time you was a Citiano? Sapa Pepe and Mponponsuo, Dobby. Said, and you was a corner catching Mutrayano. Sapa Pepe of his number. Francis, you was a control. So look there, which is a hand time. Possibly you do which you do. On Maso, on Pay, said I'm away. Not only you pack on Pay. On Pay the bread, Susan said the Young. Although when you're catching, would be said was so on the side. Was what those who one would say, and it dear, somebody trusted on Pay. But I'm not anymore. Young. Ọsẹ àwọn ọba sí ìkúta àwọn náà fún àwọn ọba sí ẹnu sáà sọdọ ká tó sọ àwọn ọba sí ní bonu a ọsẹ òtún èdè kò dáná apẹja ẹnu mi nyàmá kan sẹbi ìlúra sọdọ ká tó wà nù. Abrante ẹdí bẹ́ẹ̀ náà ẹdí ẹkọ dùn náà ẹtù mú sí ọkọ sùn yẹn nù. Made ka some chewe preja over the shatu when you feel and what as my black control futu yi madama wunyina ye futu gese emudru wo fa se be dina di sumpa wo sumye se de na ho bra se titie di positie na ira kan na acho den osuma mesesa onu mesesa be onso bobra ukute buo na ni di Manso sebe on person bebe number moment so I say enemy a uchiri better than to go for so on pay ne mo di bu and atia o se betma pejam e ma do yiku no so o so be mo ni ko se tito so ko no o fa ba ni ko ho ma ko ni pejai sa bi na be ya to aso sante de se won sa o so betma yenti na de se won sa be ya man wo so wa ye na se be mo nyama kan sa ten na se betona sawra no ma abuja ko no watu kwa na ko taba bi wo fa afi bi aso a eso de ba no abrowanim manager sa so no eniemu krada afi bia eto aso se de wada so musa pepe so de wo be ni nya no be ka kire wo aso na ye titi anu no be kire ba ke ka no be kire no da ono watna you was so no ni ma usira kose arochi ko mem ona mutu e chew but that's the pressure ha baba mutu ele chato e chama odi ka be so hai toka manu amani befa amani 5 minutes wa mama stimula kwa kwa ama kama papa na 50 million kwa aya me na se kwa be ya chane e wo se Skyeredumase to ba na for me mati oya se o fodi ni yes na o jo me so na pa ni se kwa be anya Skyeredumase chame ne ya wa be o be tabi e bi dina chi aso ne se de so na nantwi ko si afo ya am so no se me so ma so no so pa tabi me ka utu fonta okay
was not trying. Women didn't move as an object to. What's not trans and now moving out as an outside. Oh, yeah. Did outside. Ọ̀pẹ̀jì kojú sífà àmì nìfàhìn ọ̀sùnmà ànántì bóòsì akọ mẹ́ni ẹ̀sùn yẹn no yà ọ̀twa ẹ̀rẹ́ hwẹ́ dáná sáà sùn kúrò yá nà mbẹ́ gyina so má sùn wọ̀nyí nà ọ̀ba sẹ̀ máa sùn tùmpá no a na sẹ̀ wọ́n nana afrẹ́ mi anọ̀pa ewia enyimrẹ́ nsutɔ emu kurompo fɛn mu ama a sɛ bi yareɛ etu anawo dam. Mi ɔsɛ twitwie Sepaase nkɔsɔ ɔyɛmɛ. Ìdìrò otumfoɔ anim awia yi esae ɛna na wɔreba yi bɛsom no sompa bɛkyerɛ no akyerɛ pa sɛ ɔfrɛ me anɔpa o awia o anwummerɛ o mponsuo mu mpo mɛba nsaa no yɛ yareɛ sɛ ɔfrɛ me na mamma na medaa mati kɔma no a metu otumfoɔ ntam. Me ɔpanyini ɔsɛe Atwampɔn me na meyɛ Skyeredumase adɔnte ɛnɛ sɛ ne da yi megyina Asantema awura anim a ɛntɛm a mɛdi kan ka ne sɛ Adanwomase nana a ɔreba yi mɛsom no sompa sɛdeɛ na mesom nana Atwima Asiako no sɛ mansom no sompa a mɛka Asantema awura mato no tam kɛseɛ. Nana Obey Suma Mesum it is said Nana Kai Naya Yano Okoi Mesuni Papa Say Oframe Anopa Elia Emire Nusami Yadie Ene Abai Amani Nana Obey Mesum Achirano Achirepa Mansum no Sumpa Meka Mesira Otumfo Tankasiaka Sasumpana na mesum meja oba oben try to say esuma mesum meja na ntwibosi akoman beto besum yewura santehene emfia duonu sasumpana na me besum yewura oba samansum sasum no na semantu na futupa yewura metontam
Yɛsrɛ wɔ ntam kɛseɛ ka ntam kɛseɛ sɛ ɛsom pa a ɛde som nanantwi wɔ asia kwa wɔ di kan saa kwaa no aso na de bɛsom nanantwi wɔ asia kwa ɔtɔ so wɔ na maboa ama ne dwumadi akɔ so sɛnea ɛsɛ ɛbɛadi saa dwuma yi a Tumfo tankɛseɛ nkantam kɛseɛ sɛ me nana ne nana adwuma a ɔdi kan me nana ne nana adwuma a ɔtɔ so mmienu me wɔfa ne nana akyi bɔ asia ko ɔsom pa a me nana no ne bɛsom wɔ me nana akyi bɔ asia ko na meba bɛtoa so sɛ mansom som pa a tontam kɛseɛ abusuafoɔ mmeda mu nyinaa mase paa sɛ munya adagye na mohwɛ yɛn nsɛm a yɛde bɛto mu anim sɛdeɛ yɛwura asante kɔtɔkɔhene esie pɛpɛɛpɛ ɛwɔ manhyia fikɛsie mu no ɛna yɛde brɛ mu no na mɛsrɛ mo sɛ mon like channel yi ma yɛn mon comment mon share na mon subscribe ma yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ de video biara bɛto hɔ a mo nso bɛnya bi etie ne bɛsrɛ mo sɛ sɛdeɛ motee no no saa pɛpɛɛpɛ na mesrɛ mo moma ne ɛnyɛma yɛn ne nso yɛhyɛ mo bɔ sɛ biribiara ebesi manhyia nsɛm a yɛwura edi biara no bɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛde bɛbrɛ wo na wo nso wanya bi ahwɛ na wanya bi atie na ɛbɛsrɛ wo sɛ wopɛ manhyia asɛm paa tie paa de a ɛno ara ne Mponponsuo TV ne Mponponsuo News ɛbɛsrɛ mo sɛ monkɔ so a na monhwɛ yɛn da biara yɛda mo ase paa